Nyɛ fine biom, yɛgyae. Adɛn na moagyae? Ɛne sɛ, sɛdeɛ meka yi ara, ɛdu anɔpa a nkwadaa nim sɛ ɔne nkwadaa bɛrima de wasɛdeɛ sɛ wɔn abɛkɔ sukuu. Ɛdu anɔpa a nkwadaa no adware awie, wobɛfrɛ no ama adeɛ akye, ɔmfa. Na ebia mama wɔn bi kɔ. Ɛdidi didim saa. Wo ne ne wɔ mma sɛn? Three. Three. Three no nyinaa na obi ate ne baabi anaa? Ah, ɔte me baabi a mete me baabi. Nti anwummerɛ na wakɔda? Ah, Jo. Nti saa tam so mu ara na me maame de kaa baabi. Me maame kaa baabi no nso, saa tam na ɔne me nya akasakasa, ɔbɔ me dua. Barima a wo ne no awo mmiɛnsa no bɔ wo dua? Sɛ Sɛ sɛn? bɛkasa biara, deɛ ɛhia sɛ ne bo bɛfu, ɔbɛbɔ dua sisi Na wafrɛ nsuo anaasɛ ebia ɔ. Nsuo, ɔbɔ dua no a na wasan abɛdane. Ɔyɛɛyɛ a na afei deɛ ɔka kyerɛ me sɛ, sɛ me mma no koraa si hɔ bɛgye ne hɔ sika a, Ɔbɔɔ me mma no ne me nyinaa dua. Ɔnane a, ɔso ɔnane. Nti ɛkae ara, me sista pue bɛpaa ne kyɛw, wammua na ɔtwi faa so. Nti me Na ara wo ne ɔne wanya asɛm, nkwadaa no deɛ, deɛn na wɔn ne no anya? Ɛna me sista kɔɔ na Maame ɔse. Tobo, deɛn na ɔne nkwadaa no anya nti ɔbɔ dua sɛ nkwadaa no si hɔ a, Mm, ɔno deɛ saa nsuo na no so na ɔyɛ. nku ne mma no? Ne suban no. Wo ne no woo baako nyinaa na ɔpɛ dua borɔ. Na ɔyɛ saa. Mmienu no nso na ɔboro. Mpakyɛ. Ɛna wokɔɔ so ne no kɔwoo mmiɛnsa. Na me Deɛ bɛn maame. na na wahu a nipa a wɔboro nnua saa no, wo ne no tena ase woo mmiɛnsa? Eno. Sɛ wɔn yɛ a wɔn se nyɛ hwee nkoraa Hwan no mo na nti ɛsee? obegyae, obegyae. Me Hwan ma, mo na saa ɛsee? na me maame te ase no. Ɛna wo maame se nyɛ hwee, obegyae dua borɔ. Obegyae, nyɛ hwee, Enti ɛne obegyae. ne nwo. Tena hɔ na wo faako, na wo mma nyinaa nyɛ papa baako. So ahodwonsɔ faako a ne twa ahuro ne aka deɛ Awurade a yɛnkɔ yi. Ɔno nso a ɔnyɛ me ho adeɛ a ɔde nnɛ ɔkyena ɔse gye sɛ mewo me mma nyina wie a ɔayɛ me ho adeɛ na mese saa deɛ mentimi ne no nwu bio efisɛ mentimi nwo ngu hɔ a berɛ a ɔnyɛɛ me ho adeɛ. Nti me maame wuiɛ no koraa ayie no ase wɔkɔkyerɛ adesiedeɛ wieɛ ɔse me bra yere akɔbɔ nsa wamfa no amfra. Otuaa sika no bi. Adesiedeɛ no deɛ otuaa bi. Na nsaa no otuaa bi. Na nsaa no ɔse ade nti na me ɔne no akyerɛ adesiedeɛ abɔ mu na ayie no ɔkɔbɔ nsaa deɛ wate ne ho nti wayi no afiri mu ma me maame panin bɛpaa ne kyɛw. Na ɛno nso ɔde nsuo sɛn na eguu fam. Ɛne deɛ wammɔ dua. Na otwi faa so bae ɔse ɔnyɛ yie no nti abusuafoɔ no frɛ no sɛ yɛhu sɛ okunu aba aba ade kye a yɛbu kɛyɛ ɔwɔ he na mese ɔkɔ. Abusuafoɔ no frɛ no no, wɔn anim, ɔkatee kɔɔ no, wɔn saa frɛ no wammua. Enti hɔ no na meyɛɛ m'adwene sɛ me ne no bɛgyae. Kasa mu mu ntaatan a ɔbɔɔ dua no, sɛɛ na ɔsan akɔfa sista bi wɔ Mamprase. Ɛna ɔbɛka kyerɛ me sɛ masi me dan safo ekuta me no, ayera ti fa deɛ ɔwɔ hɔ no ma me. Na mede maa no, mede maa no ɔde kɔmaa saa mpena no. Nti na yɛ sɛ hɔ na ɔbaa no deɛ ɔsɔre a ɔbɛda sɔre a ne biribiara wɔ ne dɛm. Na me Sɛdeɛ na nso wo nso kɔda sɔre no ara. Ahaa, me me akyire na menkɔ hɔ bio, na mewɔ ha no. Nti na magya hɔ kɔ. Nti da ko na mefrɛ no ɔso ɔyare na mese merekɔ akɔhwɛ no. Mekɔɛ na ɔnni hɔ nti mesɛ ebia ɔkɔtɔ adeɛ. Nti bɔɔ bɛyɛ ten no, mefrɛ no ara na ɔmfa. Nti ɛkakra no, mefrɛ no ara na mesɛ ɔbɛba ɔbɛba afei na abɔ wan, wamfa kɔɔ no. Nti metenaa anim ara ma adeɛ kyee. Nti ade kyeeɛ no, ɛna mefrɛ Ɛne no mu a. he, woaa wo fie anaa bɛɛma ne fie Bɛrima na ne wotenaa fie. hɔ ma adeɛ kyee? Ae. Tontom anwe wo? Na sɛ ɔno wabɔ so sei, nti wohyɛ valanda mu. Nti ade kyeeɛ na mesɛ merekɔɛ sɛ m'asene anyane anaa makyea no na maba. Nti mekɔɛ na sɛ obi frɛ ɔdɔkere sɛ na ne nua baa no na ɔse adɛ kuma wo baa na mesɛ nna me ba yoo mafrɛ wo bra wamfa na ɔse oh ɛneɛ ɛno anadwo no meba no mekɔ a menim sɛ waba nka mebɛfrɛ wo na waba ntɔnso na ɔtumi sɛ ɔde n'ani to fam paa wɔn kurom hɔ na wɔtwe mpena nti bi kɔ a deɛ mede m'ani abu no deɛ bi a ɔntumi nhu so wɔn da ho wɔ no Sɛ ɔmo na ɔnam sɛ me deɛ mefa ho. Ɛna mede too ne nuabaa no anim. Na ne nuabaa no kɔfrɛɛ ne n'abusuafoɔ sɛ, Adɛn na na obi ba hɔ na woteetee no sɛ wonwaa no a, kɔgyaa no. Na ne nua, ɔka kyerɛɛ ne nuabaa sɛ me mesɔre a na medaa ne ka. Ɛna me sista, na bɛrima deɛ wo ma ɛkɔ sukuu anka gye sɛ mebusaa sɛ ma nkora sika ansa na ade ama wɔn. Deɛ menim sɛ asɛdeɛ nsɛ wonim sɛ adeɛ akye mma bɛkɔ sukuu. Wobɛma wɔn sika. But da biara nkwadaa bɛkɔ sukuu biara gye sɛ yɛwie a yɛfrɛ wo, dada yɛawie o, dada yɛawie o. Nti da biara na mewɔ credit, biara na meda kɔ menni credit a, ɔbɛda afrɛ wo. Nti bu a mefrɛ wo ara na menya wo a, ɔsi Mercy wo deɛ pɛ bi ma wɔn. Me ba no maame du fie no nso deɛ wankɔ sukuu da koraa no wɔ su. Saa, ɔde deɛ adu fie? Ah, ɔde maame du fie, Clementina fie adu fie. Afie Adufie. Wankɔ school a na ɔsu Na ɔho. ɔsu. Sɛ Adufiefoɔ pɛ su. Ae, wɔn de ɔpɛ su paa deɛ. Nti, nti yɛ na meka na me sister, nti meka sɛ ma sika kɔ sukuu a na yɛka dan. Nti meda ne ka. Sɛ da me mepɛ bi nso a mede bɛma wɔn akɔ no a, Na ayɛ adekyeɛ ɔkra. ɔmfa mma. Sɛ 3 days a na ɔde baako aba kɛkɛ a wɔsɛ wode sika ma wɔn akɔ sukuu nso a na abɛda me ka. Wayɛ saa ebi wɔ nti ɛdɛm a na meka kyerɛ ne sɛ ɛnɛ deɛ 1 million wɔ deɛ menni bi wɔ hɔ no, wɔn kɔ sukuu nso a heroes na wɔn kɔ. Nti ketewa no deɛ mede kɔ Sinta International a ɔne deɛ ɔmfa ne ho koraa. Nti Dufie ne Daniela no kɔ na ɛkɔ heroes hɔ. Wɔn kɔ a school fees du a otua bi a na wagya bi. Wɔn kɔ a ne yɛapam wɔn. Ɛna meka kyerɛ wɔn sɛ ɔhwɛ no sɛ sukuu no ɔde wɔn kɔ no, sɛ wɔntumi nhwɛ wɔn a, ɔnyi wɔn mfiri hɔ na ɔmfa wɔn nkɔ baabi a ɛbɛboa wɔn. Mempɛ sɛ akwadaa bɛkɔ sukuu na Kumasi fie, ɔsan aba fie. Meka ho sɛ ah me deɛ mepɛ me mma education sa. Na apa mma education na nkwadaa bɛkɔ sukuu na da biara yɛpam wɔn na wɔn aba fie deɛ, mempɛ no saa. Ka sɛ yi wɔn firi hɔ nso a wɔmfa mfiri. Nti nkwadaa no da biara na wɔde ka na bi aka mu. Enti meyɛɛ sɛ neɛ 1 million wei deɛ monkɔgye firi mo papa hɔ mmra. Mewɔ hɔ ara na nkwadaa no baeɛ sɛ dada se yɛmmɛɛse yɛn nneɛma mmra. Me sɛ ɔse mo asa nkɔ Ah, hefa? madam, wokasa mekaa sɛ wo se nkwadaa no papa no abɔtwia sɛ nkwadaa no koraa si hɔ Ah, me, ɛbɛgye ah, sika a ɛno deɛ, toobo toobo ɛn, ɛsi hɔ a nsuo asem asi nsuo bɛɛ na ɔfrɛ yɛ. Ofiri ha deɛ ya na mea Aha deɛ ne mekɔdane. deɛ yɛn. Ɛɛ, Antoa ne Tonyama na ɔfrɛ. Antoa ne deɛ. Antoa Nyama. Antoa Nyama na ɔfrɛ. Na nsuo bɛɛ biem. Ɛno ara na ɔfrɛ. Na nsuo bɛɛ na ɔtaa de bɔ odua paa. Saa nsuo naa. Antoa Nyama. Nti ɔyɛ na mea mekɔhwɛ na. Obi a yɛabɔ wo mmadua sɛ wɔn si hɔ a nsuo Antoa Nyama nyɛ deɛ ɔbɛyɛ wɔn no. Wosan nya akokoduro kaa wo mma yi sɛ wɔn nkɔgye sika mmra. Pakyɛ no deɛ ne aka asɛm no awie medane mekɔdane me ne me mma no nyinaa. Wodane Mekɔdane me ɛyɛ firi hwan hɔ. ka? Ɛyɛ mea me ka. Ɛna ada so te awareɛ ne ho. Ɛmu ana ne agya ɛmu. Mmaa bi a mmɔbɔ hagyea. Yɛ dwonsɔ faako dwonsɔ faako a ne twa awuro. Medane yɛ no me nantena biem. Na meka sɛ me ne no agyae. Nti meka sɛ me ne no agyae no ɛna nkwadaa no kɔgye sika no mehu wɔn sɛ ɔde wɔn aduru wadwo. Nti metɔn fos mekɔ akyima ɛna mo sɛ wɔn frɛ me sister Mercy de me sɛ mpakyɛn. Ɛna ɔsɛ ɔma ne wɔ wadwo a ɛna mo sɛ mpakyɛn hɔ de wɔn yɛ dɛn. Ɛna ɔsɛ wo kun de wɔn aba hɔ ɛna mo sɛ ah na deɛ nti ɔde wɔn aba hɔ ɔsɛ woso nhwɛ wɔn bi nti ebusa sɛ wɔn mpa a ne yafa wɔn na mo sɛ me na nkwadaa no kɔ ɔna hwɛ wɔn nkwadaa no me na metɔ biribi ama wɔn bɛyɛ pant wɔn bɛyɛ dress biribi abɛ na metɔ ɛdeɛ nti na ɔde wɔn aduru hɔ no ɛna wɔn sɛ na me mmra ɛna me kɔɔ hɔ nti me kɔɔ yɛ na me kyerɛ mu na ɛsɛ wɔn adi fɔ ɛna wɔn twa kama ansa na wɔtwe bi wɔn wɔn 4.5 mekɔ biara nso sika no wɔmfa nkɔ na makɔso asa aba ɛna afei deɛ meyɛɛ na mekɔe kɔkɔe na afei hɔ a na wɔtwa torɔ mewɔ ha afei ɔso ɔnyɛ adwuma na adwuma sɛn twatwa torɔ saa afei mekɔtena hɔ a wɔn sika no wɔamfa amma ɛna medeɛ ɛyɛ sa na megya akorɔ nti na ano na mese daabi da bi ɛpampam wɔn deɛ a mesaa de wɔn bɛba ha nom nti na metwa me fɛ sɛ meyɛ cleaner wɔ ha ya ɛna agyi bank ya ɛna mese daabi ne saa deɛ meba bɛka akyerɛ mu wɔ ha nom nti Friday na mebaeɛ no wɔn frɛ no ma ne ba ɔtoatoa mpɛtoa sɛ ɔnyɛ adwuma na adwuma sɛ ɔte fie. Wo deɛ ka sɛ ɔbaa ha deɛ sie me producer wɔ ha ɔno ade amaneɛ bɛbɔ me nti wo deɛ wowɔ asɛm na ka ma me. Mede ne baeɛ no sɛ seesei wɔn nkwadaa no kɔ sukuu a anɔpa bi ayɛ sɛ yɛfrɛ no sɛ wɔmfa sika mmra sɛ ada no yɛbaeɛ no kɔ nyinaa wɔamfrɛ no wɔmfa sika ma ayi meme kɔsɛ na meyɛ m'adwe sɛ ɛnɛ memfrɛ no sɛ mehwɛ sɛ ɔno ara de sika bɛbrɛ mo a ampa mamfrɛ no wamfa amma ɛno na ɔkɔpɛ sika ba 400. 400 ne sɛ 40 cedi nkwadaa mmiɛnsa ɛna mefrɛ m sɛ kere ɛno na yɛfrɛ ne sɛ Clifford na yɛ a wofrɛ ne sɛ kere ayo ɛno na jo kere mehyɛ ebi da wɔ ka ha sɛ mehwɛ sɛ wobɛyɛ dɛ wode sika bɛbrɛ nkwadaa no a jo crack mamfrɛ wo nti woamfa amma ɛnɛ ne ɛno na mahu nso sɛ so kere no kɔfa ɛyɛ aba Clifford na ɛsɛ jo de Clifford okay yo mate yɛnkɔ yi woamfa amma nti ɛnɛ nso mefrɛ wo wode sɛ 40 cedi nti ɛsɛ da biara 20 cedi na ade brɛ nkwadaa mmiɛnsa ne mmiri deɛ wiase yɛ de 20 cedi brɛ akwadaa. Ɛnnɛ koraa deɛ ketewa no kɔ sukuu, mafrɛ no ama adeɛ akye, ɛkɔɛ wamfa. Me a mama no sika ma ɔde kɔ sukuu. Ɛnso ɔtwatwa torɔ, ɔse deɛn deɛ n'adwuma sɛe ne ade nso ɔboa. Me ne no wɔ hɔ, ɔtumi di loto, ɔyɛ loto adwuma, ɔtumi di loto hundred million, 12 million, na me na na mekɔgye sika no ba. Na mede abɛto, ɔbaa no abɛgye. Wakɔgye Ɔgye yɛ a sika na no aba ɔkɔtena no. ne kurom ntɔnso. Ɛhɔ na ɔtwe mpena kɛseɛ. Ɔfiri hɔnom a na ɔkɔ ma mpena ase. Ɔbaa ɔso ware kyɛɛ me, kyerɛ sɛ megya no ka a menka bi si nti abrabɔ no deɛ ɔyɛ n'adwe sɛ ɔgye. Ɔde ne twa me mpoa nyinaa sɛ ae me meyɛ a ɔbɛbo me. Ɔno deɛ ɔso wa ɔbɛtiatia me fam sɛ meyɛ anomaa ɛna watiatia me fam. Anomaa deɛ ɛhe bia? Ae nti meka sɛ Ɛ sɛ wo deɛ meyɛ yɛde anomaa kɔ ano anomaa abusua no mu a watiatia me wowo yɛ fam. deɛn? Aserewa. Daabi Ae daabi sɛ woyɛ meyɛ deɛn? awesoa. Saa na ɔka Awesoa kyerɛ. yɛ ano anomaa din. Mena aserewa na menim. Maame mese nnomaa kuo no mu emu deɛ ɛhe na wo sɛ fata? Mm. Sɛ bi a ɔno ɔyɛ mfa n sɛ ɔyɛ abuburo ɔkɔ deɛ nti me nso meyɛ abuburo. Ɔyɛ ɔkɔ deɛ ɛna wo nso yɛ abuburo. Abuburo de kura egu mu ahodoɔ. Abuburo deɛ he? Abuburo deɛ ɔmo Ɔmo nenam ebi nenam otumfoɔ Colour aba. bɛn? Ɔmo colour asɛ brown ɛyi bi sa. Yɛwɔ agyenku agyenkuku wɔ hɔ. Yɛmfa bi nyɛ sɛdeɛ. Nti pastor deɛ ɛyɛ me ya koraa ne sɛ wo ne me tenaeɛ na me me ne no atena bɛyɛ 16 years o. Na saa tam na menyɛɛ m'adwene sɛ na me maame na ne babaa ne me ɛna ɔha me sɛ me nwoma no me nwoma no ma mekɔwoeɛ nka menwo. Na Ka wo bɛrima mmoa ho. Sɛ nka mɛto mbo ase. Anya wo so no deɛ. Ɛsɛ wo ba panyini wɔ mfie sɛn? 12 years. Ɛna ketewa wɔ sɛn? 10. Ɛna 6. Na wo maame ha wa sɛ wo na akɔ wo na ɛyɛ dɛn? Metie o. Ɛna mpa akyerɛ deɛ ɛyɛ ne sɛ mewɔ yɛ no ɔnyɛ me ho adeɛ a ɔde na ɔkyena wɔ na ɔkyena. Ɛna maame de awu ɛna papa nso awu. Kafra. Kafra wate. Kafra. Agyeman, aberanteɛ no baa yɛdeɛ na ɛkɔsi. Maame du fie, mefrɛ aberanteɛ no ara na ɔse, ah, me dɔ. Asɛm a ɔkae no no. Ei! Wɔse ne dɔ. Ɛne hwan? Nyɛ maame yi. Nti wɔba. Sɛdeɛ ɔsi gye so du fie no kura na ɛɛfɛ kɛkɛ. Sɛbe, sɛ yɛde yɛano ɛna ɛware a, sɛdeɛ ɔsi kaa me dɔ no deɛ nka ɛno ara no no. Kafa. Ae, na barima no bɛduru ha no. Mekaa sɛ wo na ɔfrɛ wo me dɔ. Dabi, ɔse me, ɔse mekaa sɛ maame de n'asɛm aba ha sei na ɔse ei me dɔ. Me Maame, yere no no. saa na ɔde frɛ wo anaa? Eno, ɔfrɛ wo sɛ me dɔ? Mm. Ɔfrɛ me Merci. Ɛdeɛn? Merci. Merci. Merci beaucoup. Na ɛno ɔse deɛ meda ase. Saa. Anaa? Sɛ bi a French kasa. Ah, French, merci. Ɔse merci. Thank you. Ah saa? Ahaa yoo, menim sɛ bi a merci kyerɛ sɛ mercy o. Ahaa, Yɛnkɔ yi. okay. Mekɔɔ sukuu manyɛ French nti no. Ahaa. Nti du fie mefrɛ no no, ɛna ɔbaeɛ. Ɔbaeɛ no ɔka nsɛm pii. Ɛna ɛkɔ Ebi ne wiase, sɛn? ɔse wɔyɛ n'asɛdeɛ n'asefoɔ. Ɛm sɛ o na maame womaa no sika adi sɛn? Ɛsɛ du fie afei na ɔtoto paapaa so. Nti nkɔ wiase a ɔse n'adwuma ɛdɛ asɛe. Nso ɔpanin sɛdeɛ woka sɛ woyɛ w'asɛdeɛ yi ne nsɛm a seesei woka yi, sɛ kyerɛ pefee sɛ asɛm a woka nokorɛ biara dɛn ɛnnim. Because sɛ woyɛ w'asɛdeɛ deɛ a, sɛ nka maame ɔmfa wo mma ha sei. Ɛna mebusaa sɛ when was the last time womaa ne sika so a kyerɛ sɛ ɔno koraa ɔnkae. Ɛna ɔse nnɛ koraa na ɔfrɛ wɔn nkwadaa no sɛ wɔmma wɔn sika. Ɛna mese sɛ waba deɛ ɛneɛ ɔmfa saa sika no yɛ dɛn ɛmma nkwadaa no. Ɔyɛ sɛ ɔkɔ a ɔde sika no bɛma nkwadaa no. Akyire no maame yi frɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ asɛm a yɛkaa no ha sei no, wɔkɔeɛ no wɔmfaa sika biara mmrɛɛ no. Nti ɛnkɔ wiase a Dufie deɛ ɔka nyinaa sɛ ɔse n'adwuma ayɛ dɛn asɛe. Ɛhɛn, nti menim sɛ w'adwuma sɛe a wotumi pie nkɔ pia nkwadaa no gu Ma ɔbaa no. menka asɛm wei nkyerɛ m'atiefoɔ, titiriw yɛn nuanom mmarima a awareguo ba a, na ɛyɛ wɔn adwene sɛ nkwadaa no hwɛ no, wɔde repanehye maame no. Saa na mmarima dodoɔ no ara adwene yɛ wɔn. Nkwadaa no hwɛ no, wɔde repanehye, wobɛtumi ayɛ me nhwɛ, wɔde repanehye ɔbaa no. Ma menka asɛm bi nkyerɛ wo, nnome a ɛwɔ wɔ so anaasɛ ɛwɔ nkwadaa no wɔn berɛ a wɔn amanehunu nyinaa no, wowo gye no asase yi so. Nyankopɔn, ɔwɔ nhyira bi a ɔhyehyɛ ma ɔbaa ne okunu. Ɛberɛ a mma wɔ wɔn ntam. Ɛyɛ den sɛ Hajia wobɛhu baatan bi a ɔrekɔsrɛ aduane, na deɛ ɔbɛsrɛ koraa nso Nyankopɔn ma no bi. Nkwadaa no nti. Nti woyɛ barima na wode mma ba wɔ wia yi ase na sɛbi biribi si na wo ne nipa no ntam tete na wo deɛ woyɛ wo ti konoo na ade nam hɔ toto wo nan sɛ nkwadaa no womfa wɔn ho. Obi koraa tumi ka sɛ ɔma yɛ yie a sɛ nka wo ne yɛbɛhwɛ wo. Sɛbi nkwadaa no wo na ɛyɛ wo mma ɛsiane sɛ wo Asanteni yɛdi nnadeɛ nti nkwadaa no yɛ wo deɛ nti na wayi n'ani. Ma menka biribi nkyerɛ wo. Mese, woanhwɛ yie a, nnome a ɛbɛba wo so no, wahu. Asɔfoɔ a ade bɛkyini wɔn so, Nkramofoɔ ne akɔmfoɔ a ade bɛfa wɔn so koraa no, ɛmfa. Nyankopɔn, wagye a, ne principles ɛyɛ very simple. Ɛyɛ very very simple. Na yɛ a na deɛ ɛya ne sɛ ɔbaa no wobɛkɔm na sɛ biaburu ɔnni adwuma bi a ɔbɛtumi de ahwɛ nkɔdaa no. Kɛnyɛ saa nka woyɛ ɔbaa na barima bi yɛ n'adwene sɛ wo ba paa wɔnhwɛ no a na nka wagya no. Daakye wobɛhu no ama no ayɛ ɔmmɔbɔ. Ɛsi yɛn ho bi da biara. Ɛbɛduru berɛ bi na saa barima no ɔresrɛ di no matter sika a wɔwɔ anaa berɛ a wabɔ no ɔbɛba fam. Mahu bebree. Nti bɛɛma paa wote hɔ na gyese yɛpɛ wo kyɛw, yɛbɛsrɛ wo asɛ deɛ woyɛ obi favour, waa wo mma ade wɔn aba wiase no, you will never find peace. Sika tena wo nsam a woamfa antɔ aduru a wode bɛtua ka. Sɛn na ɛteɛ? Yɛhu bebree. Ɛɛya papapapapapa. Ɛɛ sɛ ɛte sɛn sɛ ɔbaa yi na sɛbi n'ano atia wo sɛ wayɛ ɔbɔne bi, wo deɛ nkwadaa no deɛ Ɛyɛ very important. Ɛnɛ wo bisa mmarima no a menyɛ adwuma, menni sika, ɛso ɔne ɔbaa na ɛte. Ɔsɔre bɔ akɔnhoma, ɔsɔre yi sika no. Deɛ ɛyɛ a na awerɛho ne sɛ Hajji a wobɛkɔ mu no, na saa ɔbaa no koraa ɔwɔ mma a wɔhwɛ ne mma ka ho, na Nyame ɔntua wo ka. Ɔhwɛ ne mma. Nyankopɔn wɔntua wo ka. Wɔn anyɛ ne dea wɔhwɛ. Wɔn anyɛ ne dea no ɔsɔre sɛ Nyame bɛtua wo ka. Wɔdɔ no nti. Nokorɛ na meka kyerɛ wo. Ah, ɛnokorɛ. Eno, Ɛnokorɛ. bɛɛma no wadum ne phone, producer afrɛ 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 m', wadum ne phone. Saa Na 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 mede no kɔɔ no. mmara kwan biara a yɛbɛfa so a yɛn nsa bɛka no no, so ɔnyɛ adwuma ɛna wɔaseɛ sɛ n'adwuma kɔ fam a, wɔsɔre a nsuo no a wɔsa nom no, Nsuo deɛ ɔtumi kɔsrɛ bi wɔ obi fie koraa bu bi nom. Saa nsuo no ɔbu bi a wɔmbrɛ ne mma no bi. Wontumi mfa nkwadaa no mma wiase na daakye wɔn anyinyini no na obi atutu ntoma aka sɛ ɛnyɛ hwee gyae ma no nka. Anyɛ hwee ɔno na ɛde wo baa wɔ wia yi ase. Wo papa no no gyae ma no nka na watutu ntoma ayɛ kotii na wabɛtena w'awadeɛ anaa wo biribi ase na ɛrebɛtwa boɔ. Hajia, saa nneɛma no yɛtwam. Wowo ba a ɛwɔ sɛ wohwɛ no. Mmaa no nso, momma mo ani nda hɔ. Da biara meka kyerɛ mmaa sɛ, Ɛɛ, Nyankopɔn sɛdeɛ ɔbɔɔ yɛn no, atenka no, yɛyɛ deɛ koraa ɛwɔ soro kyɛn mmarima. Na only sɛ yɛn deɛ, deɛ ɛtumi ka hyɛ, na mmarima nso deɛ nya ka ho a, wogyina abɔnten koraa a, wobɛhu sɛ ayɛ biribi a ɛwɔ hɔ. Agyewaa, nokorɛ na meka kyerɛ wo no, Nyankopɔn atenka no, ɛyɛ natural, wɔde ama yɛn. Enti w'atenka no, ɛsɔre te sɛ deɛn a, bɔ mmɔden sɛ nipa no a ne no rekɔhyia nda no, nipa no, ɛyɛ anigyeɛ na worekɔpɛ, anaasɛ ɛyɛ ba na worekɔpɛ. Ɔbaa bi wɔ hɔ a, ɔse me ne no nyem a, ɛneɛ ne yɛde afa so aware, ɔto ba din a, ɛno na ɛdaadaa mma no nom. Obi nso wɔ hɔ a, ɔnim sɛ wɔwo dodoɔ na ɔde abɔ barima atena aseɛ. Hey! Maame a wɔwoo no, ɔtumi bɔɔ no atenaseɛ, ɛna wo na woabɛbɔ obi ba atenaseɛ. Maame no koraa, wagyaa no na ɔnam baabi na wahyia wo a wafa wo. Na wobɛtumi agye no ahyɛ dɛm? Wontumi ngye obi ba nhyɛ dɛm. Nokorɛ na meka kyerɛ wo. Nti mo atenka no sɔre a, ɛna menyini dodo. Ɛna yɛn maame nom, yɛn awo ma me, ɛyɛ nokorɛ, wo maame, ɔdi ka, ɛsiane sɛ ɔdi wo ba korɔ. Ɛtɔ so biom nso so, mmaa, yɛnenam hɔ fɛfɛɛfɛ kwa. Ɛnkyɛ ne yɛtwa awoɔ. Ɛnte sɛ barima a wɔnya mfie wɔ ha na ahoɔden. Agyeman wodi ha na papa yi a wɔkɔ wɔɔ obiara ni paneɛ koraa 80 hwan hwan ni 84 years ɔse me koraa me ba ɔbɛ face wo ɔnka na afidie yi so ɛyɛ nokorɛ nso ɛyɛ nokorɛ barima de barima na ɛma ɛnɛ 35 years koraa ebi atwa bra. Nnuru bɔne, family planning nnuru bɔne a ebinom renom, wɔnnom no kwan pa so, ɛ nnuru a sɛbi ɛnsɛ mfata, dɔkota nhwehwɛ wɔn mogya mu nkaa sɛ fa, yɛde diem, ɛnnɛ ɛretwitwa yawoɔ so, 35, 40 years na wɔatwa bra. Ɔnyɛ bra bio. Woanyɛ bra nso a woyɛ dɛn wo? Gyeagyea deɛ meka akɔsi ara ne sɛ yɛmma yɛn ani nda hɔ. Ɛnyɛ barima a ɔso wa bi Agyeman kaa sɛ boe berɛ bi atwam. Ɔse ɛyɛ a na ebinom akyiri, ebinom ani kyiri mmarima a wɔn so wa. Abusua no koraa yɛpɛ obi adi abusua panyin a ɛsɛ deɛ ɔso wa. Yɛpɛ obi ayɛ leader wɔ kuo bi mu a yɛse ɔno na ɛso wa, ɔno na ɛbɛtumi adi. Na adwene no wɔ he? Adwene wɔ he? Barima biara na wo mma bɛtumi afrɛ no agya anaa?